Mepaakyɛw o, me ba de paaso ɔka taxi. Mepaakyɛw madam yi na ne car no no. Maame, wo na wote akonnwa mu, kasa, ɛduru sɛ yɛbɛfrɛ no a ɔbɛba, why? Nti me yɛni nkɔmmɔ, ɔbɛba. Me ba ne paaso ɔyɛ taxi driver, ɔde firi boɔ ho kɔ apagya. Enti da ne blala no na wɔbɛkra fie Da bɛn brada? Ɛblala, mɛfa no sɛ, ah, naawɔtwe, naawɔtwe mienu ɛne naano blala. Brada, yoo. Pakyɛ wo mfie sɛn? Mepakyɛ ɔwɔ 31 years. Good. Ɛna ɔbɛkra fie sɛ wɔkɔ adwuma aba. Da bia ɔbɛkra soso a na wɔkɔ na waba. Nti blala no nko a wɔkɔɛ wamma. Ma mefrɛ ne phone so a adum. Mefrɛ ne phone a edum. Mafrɛ saa. Mepakyɛ daabi. Ɔwɔ ba. Mepakyɛ daabi. Ɛna agya. Adeɛ kyee wukuala no na yɛkɔɔ police station ɛkɔ report yɛ. Nti yɛkɔɔyɛ no ɛna ɔmo nso maa yɛ krataa sɛ yɛmfa nkɔ radio station. Ɛna me ne me kunu yɛtoaa so de baa ha. Nti yɛbaeɛ na yɛse yɛyɛ holiday nti yɛnkɔ na adeɛ kye Yawoada a na yɛasan aba. Nti Yawoada no yɛ. Kafra wai maame kafra ne waya hyɛ wo ho so hyɛ wo ho so wai na owuo deɛ ɛnyɛ Yawoada no ba bɛwu agya wo yɛyɛ sɛ yɛreba no ara na yɛte nkra sɛ yɛse yɛkum obi ɛda a wode firi Ahenkuro rekɔ ɔfe so. Ɔbaatan ayam gye ɔpram. Ɛna agya wɔn kɔhwɛ baeɛ, wɔn kɔhwɛ baeɛ a, yɛse ɛyɛ ɔno a. Ɛna wɔn ma wɔn kɔɔ police station ɛkɔ kɔhwɛeɛ. Nti wɔn kɔhwɛeɛ no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ me ba no a. Nti Yawa da no yɛannya amma, ne yɛfrɛɛ papa no a da no yɛbɛtɔɛ bra no a na ɔte akɔkɔɔ no, ne yɛfrɛɛ no sɛ, Case no a yɛbɛyɛeɛ no, adeɛ kyeeɛ yɛhunu sɛ wawu da baabi nti yɛnnya mma. Ɛna ɔse yɛnya aboterɛ ansa. Nti agya yɛwɔ fie, Kawena yi ba yɛn nkyɛn ɛne yɛ bɛkasa. Nti ɛnɛ mete hɔ ara na ɔfrɛ me sɛ memmra ne Kawena no aba ha nti ɔhia ma me di sɛm kakra kakra bi wɔ ha a wɔn bɛ. Before mo arrange na Kauna no mɛpɛ baabi ntra ma ɔba pa Kauna bɛtena ase na ka ɔnkɔ nkɔ me sisa champot koraa tena berɛ hɔ na ɛnyɛ fɛ enti monyi mo ha mofa nto me so na bra maame sɔre bra maame asɛm a yɛbɛka no nya agorɔ di wo kaa yera wo yɛbɛka asɛm ama wa wei wakɔgye obi biribi Na ɛyɛ a na moba TV so a mopɛ sɛ mo ani bɛba no TV so na ɛyɛ a na moba ɛno no yɛbɛhyɛ mo maase ana sɛ yɛ mo hwɛ ɔbaa fɛfɛ ate adonku bia na obi akɔ ɛnɛ ee wo gyɛɛgye a wode ne baayɛ nso no no Ɛmɛhyehyɛ mmra ma me wura wɔ m'adwuma so. Me dɔfo kasa bra nte. Ɛna agya yɛtoa na ɔfrɛ yɛ sɛ yɛmmra na Kawu Nana Baa pɛ sɛ ɔne yɛ di nkɔmmɔ wɔ mm. afidie yi so. Na yɛsrɛ amanfoɔ sɛ agya obi a na obi ahunu kaa no baabi. Efunu no deɛ sɛ yɛhunu nti sɛ sɛ yɛaka kaa no na yɛrehwɛ. Nti sɛ bi a na obi adomfoɔ ahunu baabi sɛ kaa bi si baabi a na agya wɔn aboa yɛn ama yɛahu. Asɛm no a maame ɛɛ wo ba no wo ne na te fie sister. Mepakyɛw ae. Nyɛ wo ne ne na te fie. Mepakyɛw ae. Na da a da bi a ofiri fie time bɛn. Mepakyɛw anɔpa nɔnson na wabɛdware na wɔkɔ adwuma. Ɔyɛ adeɛ a ɔde bɔ tan running anaa ɔloodu. Mepakyɛw wɔ wɔyɛ apagya. Ɛboɔ ho tu apagya. Na wɔn nya dropping a na wafa. Onie oh. Me pa kyɛw ae. IBJ video bi wɔ hɔ a momfa ma yɛnhwɛ. Abɛn mu wɔ akora aberanteɛ koraa. Oh! Ei, nnipa edi bɔne wiase o. Nnipa edi bɔne Ghana o. Yɛakɔbu ne kɔn mu agye kaa no afiri ne nsam o. Awurade, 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 hu yɛ mmɔbɔ. Ama ɔbaatan ne nsuru sin ate. Ei, Ghanafoɔ ma mu waa. Mohwɛ yie o. Ibe wɔ nokware didi ma me video. Ah, Awurade. Yee. Awurade. Sister hyɛ ɔho so wate mu ɔya. Awurade sɔ me mu na mɛmmɔbɔ. Awurade hu yɛ mmɔbɔ, hu yɛ mmɔbɔ, hu yɛ mmɔbɔ, hu yɛ mmɔbɔ, hu yɛ mmɔbɔ. Hyɛ wo ho so na yɛbɛdi. Kaa wo nane nso wɔ ha. Afei na meyɛ ɔno nso mebɛda agono so no. Madam, eh, nti seesei wɔn de amu no ama mo. Mepakyɛ amu no koraa wɔn mfa maa yɛ, apolisifoɔ no mfa maa yɛ. Mepakyɛ wɔn kɔhwɛɛ no sɛbi sɛbi na yɛtwa ne ho akwaa bi. Mepakyɛ daabi. Ɛno ano so ɔda hɔ. Na wo. Ɛbɔ ne tirim sɛ. Te na ne tiri no apae. Ɔbaa pa, yɛfrɛ wo sɛn? Rita. Ɔbaa Rita. Yes, ma'am. Asukɔ noma yi, wo na watumi atɔ kaa. Wayɛ adeɛ, Nyame nhyira wo. Amen. Momblɛ n'anim ma yɛ no, ɔse baabi ɔte no new site. Ɛɛ ɛdeɛ na ɛsiiɛ, wadaworoma. Ma ɛyɛ ɛbenada no. Na mewɔ fie. Na mewɔ dɛm na mehuu sɛ Solo baa fie. Ma wo ne so kakra. Solo baa fie na ɔbɛfrɛɛ me maame sɛ, Maame, bɛfa tae no a ɛda hɔ no. Na me maame sɛ ɔnkɔfa. Nti no, me de mehui ara sɛ wafa tae no anɔpa. Ɛberɛ no anɔpa na ɔrekɔ. Ɛno mehu no a, na ebia week no aso a ɔreba fie. Abɛyɛ ne seis. Kaa no wɔ ne hɔ nti no, yɛbɛhu no a sɛ ebia week no aso. Nti. Me deɛ me me mennim deɛ ɛsiiɛ nti deɛ ɛsiiɛ na meteeɛ wɔn sɛ Sompa gyina na FM. mmerɛ bɛyɛ 6:30 mu hɔ no bɛyɛ 6:30 mu hɔ no na nkurɔfoɔ mmienu bi baa aboɔ ho sɛ wɔn pɛ dropping ɛna Mmarima mmienu. Mmarima mmienu yɛ sɛ wɔn hyɛ kyɛ na wɔn nso wɔn pɛ dropping na ɔsi yoo wate na wɔn nso Anwummerɛ wɔn 6:30. ɛɛ wɔn bɛyɛ 6:30 mu hɔ Awurade. na wɔn nso wɔn rekɔ ɛyi kuro yi a ɛwɔ fi so yi. ahenkuro. Ɛna ɔse yoo wate. Na na ɔmo se sɛ ɔde ba ɔba kɔsi baako wɔ ahenkuro na ɔde baako nso aba Soame. Saa na ɔmo ka Na ɛne kyerɛ. adɛn na wamɛsi Soame deɛ de first? Ɛna ɔse yoo wate. Nti ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ ɔmo ɔ ɔnkyerɛ ɔmo baabi a ɔmo tɔn nsa bi aba ɛna ɔde n'ani yɛ dɛ ɛkyerɛ no sɛ ha na ɔtwɛn wɔn sɛ owie a. Na ɔmo kɔhyɛ ɔkɔ nom bi. Ɔmo kɔ nom nsa. Ei Awurade. Nti ɔwieɛ na ɔde wɔn yɛɛ dɛn? Ɛkɔɔ. Na asɛm no yie mu no, eh, ne sista baako ne yɛ na ɛte efie mu. Ɛyɛ aberanteɛ a wɔaku no yi. Ah, ne sista. Nti ɔnam ɔno so koraa na yɛde kaa no maa Solo. Nti ɛyɛ na ɔse daabi nti ne Wukuada. Nti ɔbaa me maame store hɔ na me maame ne no redi nkɔmmɔ na ɛkɔfaa Solo ase na ɔse me koraa Solo Ɛberɛ da no, anwummerɛ bɛyɛ seis mu hɔ no, ɔfrɛɛ me sɛ memfa adeɛ nkɔgyina kaa kwan ho ma obi. Na megyina hɔ a, nipa korɔ no amma nti mefrɛɛ, mefrɛɛ ɔsɛ ɔde drɔpen rekɔ baabi aba. Mefrɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, Solo fon adum. Na me deɛ m'adwene, ɔse n'adwene ankɔ hɔ sɛ ɔbɛtumi because Onim sɛ ɔno deɛ adwuma na wɔreyɛ. Nti ɛyɛ a na me bra nso ɔdi m'akyi na ɔmo na ɛwɔ station hɔ. Nti mekɔ a na ɔba na ɔsɛ ma ɛndura so wɔde Solo de dropping kɔɔeɛ no wamma fie. Solo deɛ ɔmfa dropping nkɔ akyire saa. Ɛ ɔmo so ɔbɛba na me deɛ adeɛ akye so yi deɛ na me maame ka kyerɛ gye na ɛmfrɛ ne maame na ɔmmisa ɔmo sɛ ebi a Waba Solo hɔ a. aba. Nti ɔfrɛ Sompa ɔmo no na kyerɛ FM. sɛ ɔmo se ɔmo nhuu no ɔmo ntee ne nka. na kyerɛ sɛ yɛrekɔ Yawada mu no no. Nti adeɛ kye Yawada no na maa me maame ne maame ɛɛ me maame yi wɔn kɔɔ kɔdeɛ kɔyɛɛ Case. police report na wɔn wɔn gye wɔn information nyinaa na wɔn kaa so wɔn deɛ ebesie biara no wɔn bɔ wɔn aso ate na wɔn wɔn baa nti ɛmi sɛ ɛɛ Yawada no anwummere bɛyɛ 11 mu hɔ no nti mehu yɛ sɛ me bro di m'akyi na atea mu a wɔresu na me si kwaku adɛn na ɔsi yɛ ko solo. Mm. Na kyerɛ sɛ wɔn gyee kaa no Wukuada no. Wɔn gyee kaa no Brada no. Wukuada na ɛɛ eh, Yawada na mo hu sɛ yɛku no. Yawada na yɛyɛ tɛ sɛ wɔn aku no ama fɛn so polisifo no abɛfa no kɔ Wukuada no anɔpɔ bi na ɛkɔ pie no so de no akɔhyɛ mɔkye na yɛnim. Wɔn kuu ne to he. Ɛɛ ekuro no ɛna ahenkuro no yɛse kɔnfoɔ bi signboard kɛseɛ si kwan no ho. Mhm. Nsuo bi wɔ hɔ ɛhɔ na wɔn yi no. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Na kyerɛ sɛ wohwɛ a kaa no nti. Ɛno na Nti wɔn agye kaa no adwane. Ɛhɛn. Wɔn wɔn aku no wɔn wɔn kyerɛ sɛ wɔn agye kaa no koraa nko ɛkɔ a wɔn ngye nkɔ na nka nipadua no wɔn ngyaa no. Wɔn asan ɛno koraa na ɛyɛ me ya no wɔn asan aku abarimaa no a ɔno na ɛboa n'abusua. Wɔasan aku no aka ho asan de kaa no kɔ. Kaa no ne number no yɛ sɛn? AS 40 23 22. Ao! Aberanteɛ wo ne no yɛ adwuma sɛn na adwuma yɛ te? Ɔyɛ obi a ɔyɛ basabasa. Ma Solo mpɛ ne ho a na meka kyerɛ me sister. Wohu sɛ Solo nyɛ nnamfosɛm. Ao Wohu sɛ Awurade, ogyina hɔ ɛrenom nipa ɔmpɛ ne nsa. ho asɛm ara Wohu na sɛ ɛkɔhyia Solo yɛ nkwanhyia. dinn nti me mehu Solo a na ebi ɔde sika rebrɛ me. Mekɔ a mede me sika kɔma me maame ma me. Deɛ menim wɔ Solo a mente Solo ho asɛm bɔne bi sɛ Solo nom nsa, sɛ Solo yɛ nnamfosɛm. Efunu no Mente bi. wokɔhwɛɛ, wohwɛɛ? Me deɛ mentumi Wontumi anhwɛ. nhwɛɛ. Cause ne yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ bi a wɔn atwa, ɛnɛ deɛ Sompa wiase a bi a wɔn FM. atwitwa ne honam baabi akɔ a anaasɛ Baabi a wɔn a wɔkɔ baeɛ no, sɛn amanneɛ bɛn na wɔbɛbɔeɛ? Mepakyɛw, me me ara me kunu na ɛkɔkɔhwɛɛ, ɔno ara ne papa. Ɛna ɛkɔhwɛɛ. Mepakyɛw. Ɔsɛ wɔn antwa ne baabia. Mepakyɛw, daabi. N'ataadeɛ hyɛ no. Ae. Kyerɛ sɛ wɔn bɔɔ no hwee wɔ so, wɔn saa twee no ase. Nti ama n'ataade no ayɛ sɛdeɛ Ɛreworɔ. ɛreworɔ no. Ne ne nsa ho. Na ne nsa ho a aworɔworɔ. Na n'anim no ahohono asɛ wɔn de. Wɔde abaa no so bɔɔ ne ti saa nti ama n'anim no so ayɛ. Sɛ bi a ɔdaa hɔ koraa ma adeɛ kyee saa no. Yɛde picture no koraa video no. Ɛɛ FBJ video no mo mblɛ na mo ana ɛyɛ hu ah ano ɔden aw nti seesei no kaa no ɛne yɛpɛ. Ei nnipa edi bɔne Ghana o. Taxi foɔ monhwɛ mo ho yie. Dropping dropping nyɛ sika biara na yɛdi akyire. Obi a wo load Yɛn deɛ. nyinaa yɛ tie sompa. Madam, solo maame, wo mma yɛ sɛn? Mepakyɛw wɔn yɛ nsia nti seesei deɛ wɔn aka num. Hwan na ɛyɛ panin? Panyin wɔ hɔ ansa na solo aba. Solo na ɛtɔ so mmienu. Ɛtɔ so mmienu. Wo ba yi sɛn na ɔteɛ? Ne suban? Me ba yi deɛ, kyerɛ sɛ ɔmpɛ kasa koraa. Wɔwɔ mpena? Ɔnni mpena. Me ba yi, me, me koraa, Kwasiara no, ɔbaa fie koraa na me koraa meka kyerɛ no sɛ, Solo, yɛ na ware na wo, na to me ba din na ɛsei deɛ woanyin. Ɔse, maa deɛ awo so ɛyɛ kaba star na atwam. Ɛnɛ mo kaba star no koraa mpo a, na moayɛ no kutukutu, sɛ ɛnɛ koraa mo saa apam. Ɛna agya wɔ se wɔkɔ, ɛna ɔkɔɔɛ. Nti me ba no deɛ, Ɔnni nnamfoɔ. Sɛ sɛ wokɔ station hɔ a, wonnya sɛ Ne ho dwo. n'adamfo nie, sɛ ɔde ne nam ha, ne nam ha. Me ba yi, coke koraa, me ba yi mpɛ. Me ba yi mpɛ coke koraa. Ɛne adaa no deɛ wote asɛm wɔ w'asom. Sompa FM. Nti sɛsɛ polisifoɔ sɛ dabɛn na wɔn de amu no bɛma mo? Apolisifoɔ no se ayifoɔ kɔ strike asɛdeɛndeɛn, gye sɛ wɔn ba ansa na kɔɔto akɔ kɔɔto ama wɔn akɔsensan ansa na wɔn bɛgye mu ama yɛn a wɔn de ama yɛn. Ɔyɛ sodoɔ. Mepakyɛ han. Ao. Nti gye sɛ wɔn se Monday ɛna wɔn nsan mmra. Nti Monday na wɔn bɛsan. Ɔbaatan, wo da a wo nna. Aduane koraa mentumi nni. Wontumi. Wontumi. Ei, mo a moadi saa amumuyɔ yi, Nyame wɔ hɔ o. Sika ntɛm a mmeranteɛ mo pɛ mo hwɛ yie o. Woatumi akɔtɔ nsa anom ama abu agu w'ani so ama w'ani so ayɛ hye. Bɔne a woa woanim sɛ w'ani da hɔ a wontumi nyɛ nti, wode nsa rekata w'anim de dua akɔhye obi tirim ɛrehwɛ yɛn na wo wobɛbrɛ ansa na moawu. Mo sɛ nkurɔfoɔ yi. Na wei ɛnyɛ ɛ wɔbɛdi saa bɔne yi ara. na Pentecostfo akɔyɛ crusade wɔgye ahiafoɔ ɔgye ayarefoɔ Yesu de wɔn nsam na wɔn akɔ akɔgyina hɔ na Yesu na ɔde akyɛ wɔn na wagye wɔn nom na obi kɔtwe mpena kakra bi de kɔwɔ mu mmienu na ɔno kɔwu a wɔne wei no wei no afa ne to aprapra saa asɛm no deɛ papa yɛba heaven a yɛbɛkɔ parliament yɛbɛyɛ amendment wɔ saa asɛm no ho sɛ Sɛ obi de dua bɛbɔ obi tirim aku no, obi kɔde ntorɔ hweaa bi na owu a, yɛne ne mmienu nyinaa one scale. Ah, papa ɛbɛyɛ amendment. Asɛm wɔ deɛ, me ne me me nkurɔfoɔ a yɛbɛba, yɛbɛyɛ ho amendment. Adɛn na nipa di bɔne a yɛnsuro sei? Maame. Kasa frɛ Ghanafoɔ yi na to nkra sɛ wɔn a Fitafoɔ baabi a obi ɛrehwɛ yɛn kaa no bɔ ne nɔmba ne chassis nɔmba ne Sompa FM. IBG ɛ kaa no hwan hwan numbers no wɔ ɛmu fɛ ngu so ne yɛn hwɛ anso koraa ɛtɔ da bi a nso no ate ato mu deɛ ba asɛm wagyina w'anim abɔdwe sɛ ababaawa to nkra na yɛhunu. Obi ani atwa so a. Ghanafoɔ. Ma wo ne so, ma wo ne so kasa. Ghanafoɔ, awia yi sɛ mo te yɛn nne a, na ɛyɛ adesrɛde na yɛde to mo anim a, obi, nipa bɔnefoɔ bi agye yɛn dehyeɛ kra afiri wɔn nsam yayaaya, asan agye ne car a ɔde yɛ adwuma afiri ne nsam. Nti yɛsrɛ mo sɛ car number AS 40. 23 2022 Toyota Vitz ɛyɛ white. Yɛsrɛ mo ara sɛ w'ani atwa so wɔ baabi anaasɛ obi na abɛtɔn ama wo anaasɛ woahu sɛ ɛsi baabi a, yɛsrɛ mo, yɛwɔ so mpa, mobɛtumi afrɛ wɔn anaasɛ police station a ɛbɛn wo biara, mobɛtumi de akɔ hɔ. Solo baabi a wo nso wowɔ biara ma asaman ani nyɛ den na taataa wɔn mo. Ebi asi pɛn. Ebi asi pɛn. Wɔn kɔ kye mɛmɛɛlɛ, wɔn kɔ faa kaa no wɔ me kurom akyem ɔdan. Na wɔn ku driver no ɔdan road. Nkura no bi ase na wɔn kɔ yii no too ne twene. Na wɔn de kaa no dwane bɛɛ sunwan. Abranteɛ baako ɔka ho ɔbɛsɔre bɛnyane na ɛyi bɔ owura boy no gyina kwan n'ano twɛn no. Wɔso ɔfa house mi nie. Wɔso ɔsɛ ne sɛ mi nie. Yɛse Kwasi ada nɔpa wɔto adeɛ na saman no kɔ si n'asom sɛ turo. Wapɛ no ɔde ne n'ataadeɛ gu ne kɔn ɔno adi mirika police station. Ɔkɔ kaa n'anum sɛm a wɔn baa ɔdan baabi a wɔn bɛkyɛ koraa na body no ɔyɛ asɛe. Ɛna ɔno ara bɛfrɛ wɔn ma ɛyɛ press conference tena ɔkaa n'anum asɛm. Ti solo ma honhom ani nya den. Na taataa wɔn mo. Kaa no nie. Ɛpaakyɛw, w'ani atwa so a ɛpaakyɛw. Ma Mary brɛ mu ɛ. Ɔbaa pa, to nkra twa toɔ na menya akwan. Yoo, Ghanafoɔ, awia yi mote yɛn nka a yɛwɔ so mpa. Abɔnefoɔ bi aku yɛn dehyeɛ asan afa Oh, si so. ne kaa a ɔde yɛ adwuma kɔ yayaaya. Nti yɛsrɛ mo. Ghana police, asogyafoɔ, straighters, maazifoɔ, yɛsrɛ mo pamakyɛw, sɛ obi de car ba sɛ ɔbɛsesa no anaa ɔbɛyɛ ho biribi a, mommisa mu yie ma yɛ. Mo nso fa wo nso fa wo number no tom. Me number no nso yɛ 0548 28 07 26. Yɛsrɛ mo, sɛ mohu car yi wɔ baabiara a, momfrɛ yɛn. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Nti seesei moretwɛn sɛ amu no bɛba na moayɛ yɔn. Kafra, wate abaayaa? Kafra. Nti yɛbɛgya mo kwan. Sɛ biribiara nso si a, ɛbɛma mo aso ate. Na ada obi afrɛ. Manso Nkran. Apolisifoɔ a mowɔ Manso Nkran, ɔwɔ line no so. Ma mo fa no mo connect ne ma yɛn. Apolisifoɔ a mowɔ Manso area, yɛse car ne nam Manso Nkran. Akorɔmfoɔ no nso so wɔn nyɛ wɔn nyɛ akorɔmfoɔ wɔn ani ate. Wɔn nyɛ gɛ nkurasefoɔ akorɔmfoɔ. Wɔn da so ade car ne nam mu. Hello, hello, hello. Hello, madam, what you ka? Me too ka omi wura na ɛte sɛn? Mpacho bɔkɔ. Ka me hyia no Manso Nkran, me free site ba. Dabɛn? 3 days today. Ah. Na ade asa kakra. Ɛm sɛ ɔmo wura mu ɔmo Nkran so wɔ side ne baabi. Because atɛkyɛ wɔ ho nyinaa. Atɛkyɛ wɔ ho. Yes, atɛkyɛ wɔ ho. Yee, Awurade Nyankopɔn. Bɛ wɔ ma yɛ ka eduru baabi a na obisa ho bibi ko wosɛ ɔma sika di atwam. Ka wɔde nka bɛria no dɔɔso anka. Nka ebetumi aboa bɛgye wokɔkuma mu bi kakra bi a ɔbɛkɔ n'anim ɔmmisa ne ho hwee. Eti Manso Nkran no ɛkɔ ɛkɔsi fan saa? Wotumi wura nkɔsi Diaso ɛkɔ Sahwi. Diaso ne Ɛkwan line hɔ nyinaa yes. Nyɛ baabi ɛkɔku Mɛjɔ Mahama side hɔ yi. Yeah wotumi fa kɔsi. Ɛyɛ saa line hɔ no Denkyira side hɔ. Denkyira saa area hɔ so awudifoɔ ne ayifoɔ wɔ ɛhyehyɛ mu hɔ paa o. Yoo yɛda ase. Polisifoɔ. Manso Adubia na no nyɛ Manso Adubia side. Dabi. Yoo yɛse car no Manso Nkran na ne 3 days ɔse na ade asa ɛho atɛkyɛ. Ɛne kwasɛm so. To wɔn de nan mu.